Onuano ne adofo no ma me papa menua abrantie. Wa wote Benard nkanie. Musomfo Asante Benard nie. Me chiachia obi biara. Ena nwumre na no na me ni wosua de bi me ka kiro se me de part 2 beba. Me hyebo a me muso. Efise eye wunti ena mete ase. Yesua de ne yate asem na ase. Na ye de aboye bra. Na ye jabi wo yemfiem. Na daachi yemma one ye nananom. Ye ja omo adepa. Senia enne yetimbo David tinbo Solomon yakwakobo Abraham ne dini no. Na me ne usua ade bi fa se nipa a wone ne nam no. Wo se wo pe wodofo ne na anante. Na wodofo na wone ne nante ye no. Okowie wo papa na se okowie wo bone. Biara mpese one ne tamfo be nante da. Biara chiri ne tamfo e wo nakwanim. Ye kwa aware a ye penipa ofri nyankopon fie. Ba aware so ya wara Kristofo da enso ye bre aware ni ngina. Anya nyankopon ne tane eye de awurade nsusu ye no ne ye ya susu ama awurade. Enti ye tim plan de ye pe ne yakwakwa ne awurade agya ye pe amaye. Adam awurade bo Adam no obo ne se nka ono nko amanante. Nka awurade onye na se obedume Adam. Ba Adam akuma ma ne benya nnome ewo awurade nyankopon anim. Efise ne partner odene man no amoa no. The same thing ni ye hwehwe ye dofo ba ye dofo no emoa ye. Ni odoye no oba ye nche na oba be ye enemy. Ye kwa aware ma aware ne be ye bosom maye. Ye fa ye nko ma ayenko no ode ye kɔ haw mu. Enam se ye nya nipa na babia ye ne nipa ne nante firi ye nti no ni ye ya afiri ya brabo no achi. Na mesua ade ni kɔkyerɛw ekosi Abraham ba Isaac. Na ware a Abraham kɔgye maa no a eye Rebecca. Ne Rebecca de be ye Isaac ewo na brabom. Obetete ne mantem. Na ne mantem a obetete ye no. Enka Rebecca omma panyini ni po onhya ketwa ne so. Ba Rebecca de ma ketwa ne be hye panyini ne so. Onua dia ne ekoso. Ena nipa ye wo wiase no. Nia ya ne nam bia ye dofo. Na ne otan wo de ohwehwe wachi akwane. Ompe wasem atie, onte wasem da, ba ne obe no de wasem be koma watamfo. Ana metaka asem bi se me ubeka bihu asenkyerem. Se bra ben. Asumasi aka akyere me seseya. Onua mane nya wo de se ubeka ye no. Oya de ne asen ne ba nipa ba akofo nka nipa ho asem. Nti se bibi ankoka popa onje trara. Nti wa wo beka asen ne kire me no. Nsuro wo sene. Nipa na wo de ne ba ya we ode ne ka asem no. Se wo hunu sa na mo we tu a. Da bia be ko akowanim. A won dwene nipa ho adwenbone. Yesu Kristo ne Judas ne nam. Yesu Kristo di ni sikasem nyina ama Judas. Ba na Yesu ndwene se Judas betima akwaje coins e de atono no. Ba Yesu Kristo sika ni nyina Judas di gu ho. Eja pipa no, eja diamond no, ekwaje coins ma ye born asenuem. Onua wa ko ware a wo pe Kristo ni. Wako asori fie. Wa hunu se asumasi papa wo sika. Enti wo pe sika ni ba aware. Na uni sika ne ase. De bebi saud no. Enem ma ya yaba. Yeso ni abrabo ni jaye wuo.
na abaya bi opesikani abaya bi opede obekọ no obenya sika na odi akohyehyɛ ne ho hyɛpɛ na omusi bibia ba ye frɛ stray queen ene wiase ba bia ye stray queen ene wonhia ba ya ne to ayese nnamintua ho bia to nanwom nansa uhuru ne hyerɛn na wotwe na odampa so ene obehia abrantie bia no na ot range ovam ene wonhia abrantie a onama mfuturo obone nanse na wotwe wobekode abo naked na range over ni sibabi na odina dagya ne nanso bia opeyedie enti bia mpese one ne tamfo benante bia mpese one die ahia ne bebobra onua awurade nyankopon soma na koa aye friend Moses ewo Misraim na mra Moses kofa Israel for the Albano na ni nua ba aware enti opese odina konta no beko asase foforo no subi na Moses papa ye no one do a odo na konta ni ntino okofa hauma Moses na konta ne de abosom nenam ba Moses die nim onam soma awurade kun no onua se wo hunu se woni konfo ne nama woni nkwana obeboso mpaye daba bia ba na wokọ ware no se ofri konfo fie wobehunu se wedia makofa bosom abami fie nti dima wo bi fia mebo mpaye 24 hours na wabra boso beko animu enne wiase na yewo no ye de yadwene esusu ne ayepe obetima to ne na obetima to meso na me de ato me na awurade de message na mam se me ne wo nche message no na ma wani na ho ewo nipa ho ne oboa wo no woni memmoa ne ase ebe wi papa na ebe wi bone so aboa David ama David akoku Goliath na eba ne sen na so asoletia David maybe saw kwabla be deni se onibi otegana oye na konta na aboa no ednaba itiri enti before se na konta aboa ne de ontimi yini mada ese on de na konta be ka bia no ofa so nti oye se oni omotena ekosi ne nkwanam na okowie ni sen ewo fie num nia oba ya wasihwe mepewu nua ba no aware ben dia ni se wei oba edie senia one ne tie obeto no waburochire a oba omu fie one omu ye ne de medi odine nua ba o ma na aware na oware a omu abaye ba aku ofie o se ben ni se oye dimo a senka obo ne ho mpa ye ntem ben ya believe no one na betete abusua no onua if se ben ni se abrantie de nidi ne kire se oye assemblies ni enti obaye no one ne nam if se Pentecost ni wo fie o deba bia ni sister ye fasting 24 hours enti ben na huru se na ni minini sister nipa de ochine kom a obom paye onua mawani na ho sani Moses ni se na konta no ode ne bekwa kwa wie bone a nka Moses jan wo Misraim na ode ne haw koye nka Moses nya na sunwe onua atome na ebeto ode tima awurade se me ne onche asem no na sua na fa abawom na wanhwe ne yi a wani ubaba ho so no na ja atwa onwu ahia na untimi yi wo mpie atu nipa bebre bi baba aware wo fie
wan hwe ya oma asundwe mafie oda sa no beka kofa sofo bi aba wo fie se omebom paye ma wo wan hwe ni ya sofo no aba be condemn abusua no woni so ye nyame nipa ba oba na nya ho mpa no de bae eye nipa bebre na e create noma hwe se na minima enka bia menua no o ware carpenter ni wo Ghana I believe say nka abusua na asundwe wo ko me bae no me si we de akudwo senia odi mi di nkomo yi obeka me ho ofio na bema baako menya merima mienu ka me ho a I believe say akwantuo na ye wom no we di yeba we akeka we so a ebeboa sana ono ne ye very demon a oye Judas ba na menim owura mi wie ya na ovana hye abusua ni nyina o condemn abusua no if say na medwene say oye sambres osora no pa frɛ me sena Rebecca Abraham nin say Rebecca obebusa Abrana enka ka kire nkoa ne say monkwada monkwahwehwe ba amra me ba no enti ka obaaye no nka ankai ahunu say oka say yemfa Noah asinima enti dia obaaye no omfiri Noah asini enti omompaye enka dia oto Isaac no anto no mekasa kire wo mitufo ni atome na ni ato asem na wate ne pen no na me papa mu ama wate aseye na bia na wonte asem na se ono ne odi unya no bibeka cho se o maami ontime nye wo unua abranti ontime nye wo onua ma wani na ho na ne yadua no oso aba mayete se etinto Isaac na Esau fa bim dia na anye Esau ma minua ne ma Esau breya sa anye Esau ne ma mi onua ba ne chi na nimbonya ne dia ebeto ma wani na wo me kasa kire ene anwumre mitofo ewa awurade mu na me kire wo kwan se ma wani na wo Emma warre na woko no wani nje se wedi a mekoye wedding ewo asorofie wanhwe ne ye de ha obema wo Emma wadamfo na osori a na babisa wo se oho kire wo na ayi sika ama wo no kire se odo o de sika no se wo no ma wedi a menene tenaye ontimenyem wedi a onibusuani ne busuani afam se ne ba onua ma wani nawo biara ni wo behunu na tamfo ne ebetima to sesi ya no awurade nim me kasa kire wo ne deduen hwe ensohwe betima ba na wuni ba bi efri na awurade de nim ba bi efri entimi na nwo no ade biara betom mebunu normal because ansia me hunu nyansa nia eto me no na me ka kire bi se hwe na se makonta de ma ansolantia me benya ama fie na me woni mantu amfiri ho ko ma hu se sa na me ne me anime nente ba me aboa otwe sa me ne agata ne wo ho na nkamere ne matu anamon ama awurade atinde ne sa kame ba awurade ma noma bi dadi na me free ho no na me hunu say yes sama waste me time e wo nipa ho omo ana me ni omo chemasem no omo ana omo sere kire me no sa na omo kum ba ne menim ben ni meninda onua saane usu ekoso wabrabom saane ekoso wabrabom ba wodi akosha bontinsu ni wodi akosha achirichiri ni babi onua ma wani nawo Yesu Kristo se biba yima ama na oni na suafo ne tewo
enso ne de obeyi na ma no owo na suafo no dia ne ekoso ewo wabrabom fama seji serious na yi ababi wom na sua noma bi wom na fa bi tutuwa kuma so na fa bi tutuwa na monso na pagya bi soa na fa bo bra na awurade beboa wo enna meto omini adamfo na mempa adamfo efisa me hu se me ye free mentwini bi hu asem bi medane me kita sika me wo babia medi sika ne beko ni akom de no na meboa no efri se maye anya yare me se asuma sine boam eti ma me mu afie na menyi sa nkrofo ne anim wura ne ewo ho no memfa ma hoodene ko sa nkrofo kro na asore ka se ben baburo kire amobra efri se meye no mampe dansini wate ase omo so ne ya Christopher no nti mini se omo bompaye omo ya akonchene meni omo no koba omo bisa ben ukọ adwuma ben wo pesel bae se na ye nti omo ka asem ben ye se ya mini se weni ntie ye madofo san omo pe mi breakdown nia okura wo nsa we no se wahu wo pagya ye wo pagya wade o ba se bi kuram men nsa we mu na me pagya ni se ni nipa kuram a nipa no jama o mama mane se be me gya wo nsa num enti obe jama to once amana be poma koma so na makoma ye me ya ba me ya me pagya ye no me di obo makoma so se no me wo nyansa me di obo so ma wani na o abrabo ye steps enhwe de nipa ewo na one na nante ene wiase biara ni ho a ope se ne boy kita sekane na o ma ba konfuom biara ni wa o kwa aware a o mbeka se wedi afie ha no me kwa akoboa nipa no o pese nipa ne beboa no ba onimba bia sika na sefri onimba bia nipa na ogina o preach no ne ngosra ni furi nso o pesofo aware sofu na ware a wo kono o de nomi akwa busuanum sofu na ware a wo kono o de how bi eba wo maso wodaachi hwehwe ase ansa na wakase wo pesofo aware a preach na unima achire asem ma wani nawo ene bi opecheche sose na chin sose si no ode yeko oous owu amenem me preach you na me tufo na me ka ahintasam kirewo me se fabi na fabo obra awurade do me waste wo time me ni se obefa nsema makan na obema wani atawo ewa brabom nia openo nia oto nia okrokro nia ochichiwo so obehunu se brother Ben se oto Yesu Kristo na se oto achidifo no a omo abakọ ne de a ese mehwe me huye na menim na brother Ben amama tiase na owi ono ade ne de kra ye mfanto ho ema ye hunu ye enti metuma na monyiye ene ni pape wording aware asori fi aware bia mpese ye beka se o asuma sidie na aware we no o ware ni fie ye de nsa ko fie ko ware of obasa nipa hu na bontene onua ye very careful adia nipa ni hunu bebrebe no or the how ne brow adia majority ne betwashi ya ono or the problems ne brow me kasa chro wani nawo hwane woni ne nam hwane ne woni na tuanamo hefa ne waware ne free hefa ne ukoda nura ade chi ya wunya problem hwehwe brother Ben akira kwane na onchirewo
Na yefa na yebenya brother Ben. Monko YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Babia weshia brother Ben. Na obechew ahintasem a ahintaw a nipa entime nkyerɛw no. Awurade bɛma ne nyansa na nindie na akyerɛw. Na wabrabo besi wo yie. Na wakwade bɛnante yie. Na wobɛhunu Awurade animonyam. Brother Ben se opese wushia na wokɔ YouTube a bo Benard Asante. Se wo bo Benard Asante a wobɛnya me videos. Na nea ɔtaa machinie. Your friend GM recording studio. Se wo bɛhwɛ GM achi kwan a hwehwɛ ne kasoa ɛwɔ Accra. Na se wo hwɛ me videos na chi a ne telephone numbers go. Wa wo pese wo master wo ndwom. Ana wo ye auditing wo videos mu. Wo pese wo twa movie bi na aye din ama wo. Ana wo pe beat di aye ndwom. Wo pese wo record ndwom. Ana wo pese wo ye cover art bi. Na ho te ana wo pese wo di videos bi go ndwom so. Na wo ye toys binom na eye funny things ya. Hwehwɛ GM recording studio JBeat. Na wo hwɛ number na wo frɛ na. Woni sika mpo a obɛboa wo. Owo dɔ na owo akoma pa. Na se wo story mpo asa obɛboa wo na obɛpagya wo. Na Awurade na obɛka wo. Wa obɛteme ne bi Awurade nka wo. Awurade nhyira wo. Awurade mpagya wo. Ni ayedene ewo wabrabom Awurade ma wo so. Awurade ma wo fie sere mra wo. Awurade ma wo hu watamfo na wo hunu wadɔfo. Awurade nka kai wabre nyina mu. Ni aware ayedene akwantuo. Adwumasem woba ne ayaso de na ne ama wo yare koda na bia Awurade nka wo na Awurade mmoa wo ewo adonum me chiachia mu biara eye Benard Asante nie mo bese ahia me ewo another way se wo hia me message ni bia wo mi video a kreke so na share ma wo nua na ase entre na asem ni ntimi nkɔ akire na dɔ ne mra na animonyam share ma wai share video no manipa na kreke so na followers ne so nyamo na me so mitimi komanim na nipa ehunu ne Awurade dia maye no MP maye na enna abrabo no mu ayedin Awurade nti medawase Awurade nti me pagyaw Awurade nti me mawso nyame nkonkon mu dem enye ho mawai adunum